Mema wo akwaaba ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwoa Sekyim. Abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ mo nyinaa hwɛ Franco Amoakohene Asante Regional Minister tie me yie wo ɛyɛ me sɛ wo ti mimirimiri no nyansa pa ebi ne wo tirim na megye di sɛ wɔnyɛ Asanteni mofiri mofifiri baabi na yɛbɛwo mo Asante na yɛde mo to Asantefoɔ a na mode din ato mo so Enti nkwaseasɛm a na Kevin Taylor redi no, na ɛyɛ ɔfɛ. Wo na wo leadi no sɛ wode no rekɔ ɔpem so. Wo deɛ, wo, wo ti miminimim sɛ ayi. Wayɛ miminimim sɛ miminitim a ɔsi John Kirk no. Fa wo gyimi no bra. Na mo na mo se, mo NDC foɔ na mo mo se, baabi a yɛkɔto aba wɔ Akwatia no, ɛhɔ na mokɔ akɔyi Vati amanfoɔ. Mo deɛ montwɛn me na meba. Hwɛ, headmasters foɔ a mowɔ Ghana, mo de hia saa na bɛgu. Nyame bɛtua mo ka, mo headmasters foɔ a mowɔ Ghana. Mo korɔno ne mo nkwa. Nkwaseasɛm ne mo kɛtɛasehyɛ nti na moto aba maa John Mahama no. Na obi a ɔbɛto aba ma John Mahama bia na ɔyɛ korɔmfoɔ. Tirimu pa a ɔde bɛba nso ɔno John Mahama ɔba a ɔsosɔ korɔ no nso. Nti ɛnɛ yɛbɛ yɛ ɛfɛn sɛ SS foɔ nkɔla wɔn ba bɛwie sukuu. Wo wakɔ akɔtua wɔn arekwɛsi adeɛ ma wakɔ akɔtua no. Yɛsi sɛ kyekyɛni a wotua maa no wɔni hɔ nti ɛni system ni mu. Na kyɛ sɛ sika no ahye mu. Nkwasia sika na mo gyegye wɔ sukuu mu kɔtua sei kɔtua that. Nana Addo baeɛ a ɔnim nyansa ne yɛmfa sika mfa mo headmasters foɔ so nti no nti na moto aba tia John Mahama so ɛtia Nana Addo kɔyi John Mahama ɛbaeɛ no Nyame bɛtua mo ka nti na moahyerɛ adeɛ a na mo ho popra no mo headmasters foɔ no nkwasia sika a mogyegye no wɔ sukuu mu SS foɔ nko na mobɛwie sukuu kwasia sika a mogyegye no. Because matua sika more than almost more than eh, 28 million. Sɛ na mo gu so gyegye gyegye kwasia sika me boa. Nyame bɛtua mo ka. Na mo ntie NDC foɔ no a mo kyimi no ayɛ na mo mo ka sɛ mo mo kyimi no mo ka sɛ obi suro mo wɔn NDC foɔ. Me a me me tell ɛna yɛ obi mo sɛ me wɔ akwantuo mu. Enti na ayɛ na me wɔ Ghana. Ɛna me ka kyerɛ John Mahama no kora asɛm a ama yɛde me akɔtum 100 years kora me I'm I'm not care. Memfa ho, I'm dɛ kyɛ sɛ memfa hwee ho sɛ mɛka nokorɛ akyerɛ John Mahama. Mo se mo bɛ kyekyɛ NPP foɔ mpanimfoɔ wɔ akwatia nti yɛn nwane. Do you think sɛ John Mahama ne ho ohu nti ehu na yɛn nwane? Saa na ɛyɛ mo adwene wɔn. Na mo nkwaseafoɔ pɛ baabi a nkwaseafoɔ dɔɔso pa yɛn NDC foɔ amammuo mu. Ɛno nti no NPP foɔ no ɛna mo akɔkyekyɛ wɔn wɔ akwatia. Mo nim baabi a wɔn te. Nkran obi te hɔ mo nim no, Kumasi obi te hɔ mo nim no, ne mpasua so mo nim hɔ anaa? Mo yɛ mmoa, mo NDC foɔ. Do you think sɛ mo bɛtena hɔ abɛhunahuna yɛn? Na me a na ɛyɛ me ya, yɛ a na yawudie na me die, me nim deɛ a na NPP foɔ mpanyinfoɔ, wɔn nim nyansa kyɛn mo, ɛba nwoma mu a wɔn nim nwoma mu kyɛn mo, ɛna adwene pɛ ɛda nipa tiri mu no, me nim deɛ nti a yɛ a na wɔn sosɔ mo nkwaseafoɔ wei mo so. Nkwaseafoɔ wei mo so, na me ne NPP foɔ mpanyinfoɔ aka yɛ sika a yɛde bɛdidi kɔ a yɛde bɛfa because mo yɛ mmoa nti no, Mmoa yɛde yɛde mmaa mmaa na egu wɔn so kwasiafoɔ yɛtwɛn mo wɔ akwatia hɔ why ayɛ a mo nka nkyerɛ John Mahama sɛ ɔmɛkyekye sɛ John Mahama no mo firi sɛ ne ho ohu a kwasiafoɔ a mo nni tire mo nfa mo gyimi nkɔ na nipa nwene ne ho. Ya ah walayi medɔ nyame. Ka hwan na de ne ho bɛsi hɔ sɛ wɔreyɛ campaign galamsey ni bie no akɔ bɛ follow da. Ɛna ke yɛmpɛ Nana Addo no koraa ke yɛbɛfa no saa ke yɛbɛto ama Bawumia mo ɛne wɔ deɛ ɔbɛyɛ bia ɛde ɛda ase yɛ gold no kɔ ne mu. Yɛnyɛ adeɛ saa. Motumi ɛba no mo ataake adwuma wei na mo de ebi wɔ koraa driverfoɔ moato aba wie na driverfoɔ na ehunu amane. Na driverfoɔ ni ɛnɛ deɛ obiara firi mu aa goldfoɔ yɛ ne yɛtu gold yɛ ne yɛ ne Mahama ne Mr President ne Sami Gyamfi yɛ ne yɛsɛ yɛhunu amane wɔ mo nsam ne yɛyɛ adwuma ne yɛyɛ adwuma no gu sɛ wobɛyɛ adwuma bɔ ka twitwiri de akɔ site wonyɛ sika Me se ebi mu na ntumi nkasa o. Wate? Me bra bi na ɛteɛ no. Wabreki 3 weeks. Ah! Na mu te ɔman mu yɛ ne yɛto aba ma mo yɛ mo ayɛ adeɛ no de aba. Yɛsɛ adeɛ no a mo ayɛ no. Mo de mo to gold no 100 million mpo ma yɛ koraa yɛbɛfa no saa. Ete no a wode akɔ no ɛnyɛ Ghana foɔ no ankasa yɛ suro asɛm no. Ah! Nkedisia ne Kalansie foɔ yɛn nso yɛboaboa yɛn ano yɛtoa wɔn wɔ Nkran. Adɛn na mo mo di awu saa? Yɛtoa wɔn wɔ Nkran. Yɛtumi kɔ hyɛ nwura mu hwɛ adwuma a yɛyɛ no ɛno bi na ahyehye ma no no petro site na ahyehye ma no. Campaign adwuma a yɛayɛ NDC foɔ yɛayɛ. E petro agye wuo ma bɔdwesɛ nyinaa ahye ɔn sɛ fa ɛwa na ɛfa atia ɛno no m'ani ntɔ nwi baako ɔn sɛ ayɛ kɔɔ na baako wɔ ne nyinaa ahye. Ne yɛ yɛdi ho akukuhwe aseɛ kɔyɛ gold de ba a, mo mo te. office a monkɔ baabiara mo se metɔ gold no 80 million. Woyɛ koraa ɔmo deɛ ɔmo bɛyɛ ano ɔmo bɛyɛ. Ah! Ɛna mo mo di awu saa. Mo di awu saa. Yɛne yɛ gold adwuma biara mo adi awu. Mo mo ama yɛ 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 hu yɛ abrabɔ koraa ɛsenke. Mo agye ne nyinaa. Nti mo gu gala anaasɛ mo yɛ yɛyɛ anaa mo bɛgu no. Mese nnɛ mo mmie opi mo mmie mo si yɛn to aba foforɔ sisi yɛn sɛ Mahama bɛfa a mo nsere yɛn. Mo ba mo ba mo si yɛ daabi yɛ yɛ bɛto aba foforɔ sisi a. Ah ade no tɔ ne yie na mfiva yɛ ne mfiva wo so yɛ ni problem. Na ade mfiva mo nko ara yɛ deɛ mɛ mfiva yɛ. Ah Galamsey no nko ara deɛ kwan a wɔde afa so no galamsey no deɛ. Adɛn? Ano ɔden 80 million adɛn? Gold 130 something million ɛyi ɛyi 30 ah. million. Na wode ayɛ yie koraa ntɔn 100 million na 105. Na wode fa yi no one ɛyi no ɛyi. Na wɔn a wɔtɔ no 130 million na wɔn de kɔ adwamaa so a ɛnfa so anim akɔ wɔn de bɛkɔ. Anaa kɔ wɔn bɛtɔ no 130 million. Wunya wunya kalat 23 kalat wunya. Adɛn? Adɛn na moba ɔman no mu a yɛwɔ mu a moma yɛn ho kyerɛ, modi awu na mobɔ yɛn aborɔ saa? Na mo deɛ da bia moayɛ hyɛpɛɛ ne yɛtim ne ayɛ ABCD foɔ te ɔman no mu. Monsɔre a mo se yɛ mmɔ bra. Yɛtumi tɔ nneɛma twitwi a week no wo ɛnɛ koraa sɛ starting ɛnɛ yi wo kura da yi wo bɛkɔ site a petrol ne nneɛma bɛkɔ site a ɛbɛtwam bɛyɛ 500 million. Ede ede na meka ɛnɛ ɛnɛ wobɛ wobɛ sponsor more than 500 million na boys no de nneɛma no akɔ site. Ah, na waba na atɔ gold a mo deɛ mo de adeɛ no ba ama na fever yɛ mo deɛ mo mpɛ sɛ bɛ fever yɛ ɛnti mo ɛno na mo de gyina so agu gala yɛ ni problem. Ah, adɛn na mo di awu saa mo ba a mo ano dɛdɛdɛdɛdɛ yɛ nneɛma mo tumi yɛ nneɛma mo tumi nso mo mmu yɛ sɛ yɛ nneɛma mo tumi no. Adɛn wode gold aba 80 million ɛdeɛ na motɔ ɛde ma galamseyfoɔ ɛdeɛ na adwuma no moyɛ den wɔ mu na mode aboa yɛn na moatɔ 80 million adwuma no yɛyɛ a mo mo deɛ na ɛwɔ mu ɛna moatɔ gold no 80 million no. Adɛn ɛno yɛne ɛbɛba yɛtuatua yɛtuatua ɔkɛse nyinaa ka kakra ɛbɛka no na wɔatumi atiatia akɔtɔ asase. Adɛn na mo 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 di awu saa mo ma yɛn nu yɛ.